Eda so ya emergency Ghana TV abusua mo sonfo na akosia de pam na magye madwa na mde dwumadie ene so dwumadie ne mede ba bedan na abusua ene papa bia ba bepie mu ewo Insura FM dwumadie isu a kyerese enya asem ketewa o na asem odinam no o se oba wate sika aye ne ho ade oba no oba asade warefo ba asade wo se oye no oye oba master soboafo oba yi agya ne nyina ato no ma kyerese emo ade moa omoa ne bi na be me ya na wa bra na da ko ho no ma obeya sa ne niama se ontumi enwade biem nti oja ne ho akọ ama bra pa chese pa pay di na asem ya ba bedan ma me bene wa se onti ase opon ya wo yi nyina achi nke wo so no ene ka se waja oba no but we die oba ne mom ena asa ne niama se waja wade nti onti ase nti asem we ma me bene wa emoa na afei oba no se bibi wo ho no ma o ma ne hu abusu ayenkwai no den semi to dwane enkonkotie nchiremu no embra ne eba ne aka wache bia no me de eba badan yenkohwe video no embra say what to say bibia yeboko ujidi what did he asam no ho ya nti wunya nidi ye jo bo me nkomo na me fugu ni me bodu yi me hwe na enya yi pe na chasem de abo wachi boko ne ekwa enim esem akakani ya ma ne so kakra pacho esem le kakra ni de asem bi bedam okay makoy kukufu e wa aduan kwanta ne nipa ne ebu nkwasea na msem de ba bedam wakoy kukufu no fan aduan kwanta duan kwanta pacha ufi hi ifin kote na yeden na ufi kote na duan kwanta na konya asase sankole ana me nanam ekwaje asase wo no okay okay nti me kwati kuku hweso na me ska de kwaje asase no nti me ye kuku omo jemi 10 million how many jo 10 million feel asase wura no na jemi 10 million asase ne yedodo be say mbacho me pacho asase no o mam takers okay mako 10 acres ni nyina ye kuku ni nyina otu di kuku me pacho me nwie na de ma don di eso okay eso na me ka no kase me nim dia na me boa na eso no omodi asase na do ne burisa okay asase no ma me ble e fa nsumo de nsumo ehwo nwi de ma ye bibia awie na so me ma yale na me den kwa no ko hospital oba na jama wale ti oba ni jama o yire jawa wade oh wade abrante kama ni monyamfo zei eye de we o yire de no jawa acha me nya ni bibia waso wale bi sa wale de okaso wale bi ma enti mo da sori ano po anye ne eh Asa akwasi wanya o yire hwe woni ne kama o da sori ya no se o say me no awie o ya ne dey me pa chama nya ne bibia ena tade e hye mi nti mani hu na de kwa akiri pa wo yire si wu mu no o fa na nya hwe oba nso de wa mu no a ense bebre ene kwe pa chede me buni pa me ana me bele me ana me ye bibia wo ka so nya ade a onye woni na e ma pese yo nti be krum wonu no asa nkofo fa me ho tan okay wo ka so nya ade bi te sen ana ya wonye say fi ade yo ada say fi ade yo pa wonim se obe no aduan bibi sa no onye tambia na ya ogba ko homa so mfanye o me gba ko homa sen me ne no a da bi sen we say no me niska ko dwum ko me sen Ghana city no ni mu kwezi mama me se o gba ne sen we say me bo ne say o bi o ha me kwa bi o kwa bi 2 million wonye mitimi ene e wo be ma de bi 2 million oh say ho de class de na ayi wo ho no mo hey wonim 2 million 200 cities na okay mpacha nti ya o de aduane be sa na ma wo o say okotomi ko ni ya ni kakra nti 200 ne na wotwe ni nyina agya banche ne bode wo ho na ni nyina mu ba ko ho a ono aduane no ya no we aya no akọ kuro ne atikuru mu hono ne atikuru mu hono kuro bi ho e flower de jimem o ne yete yetu ye no ne mkobo ekura ho hono me kobo ekura no so osole ano pa o se me koto ade aba oba no akotene kuro mu a oba na enwina adwo ntina ase tambia na midi ya nti me na tambia ma ofa na chi nso o da bi me kura fi se me ne no wale ekwa bi pinde wa nwe bi won chen da ehe o jidi opa ni nyina mu no de jaa no di jaa nti aye na me se oso obeko nti na me se wonko no de nkwa no ko ye o de nkwa ko no no wa ya dai wa hwe wo mo
na nkwani ale yes oba panyi was say ipacho say oba panyi no was say 10 years 10 years na de odi onechi so was so be 12 years ohene oba panyi was 10 de odi nechi no 12 se me wo mo bobo so yanko biem oba panyi no was say 12 kwasi amen ye freezer na e kwasi o da bi yankan hawunim abusia etomre bia ho asam kire nipa so a ho hawo ntikra ne mane wrefi ne ho etia na nyese bia ya hweda se ye dan ye pese ehunu se de asam no etia nkasa enu ti ne ma mi bisa no se ye mesre wo freezer ye kwase yankan 1 2 3 me ade ako one ako two ako 3 ako 4 kenkan 5 6 10 yanko fufuro ebusuya bra Facebook insura 104.5 out TV no to Adom TV sadi abrabo be ma nipa aye jijajija na kwasi aye no pacho yako we any numericals na dey dey 1 2 3 no ko school na dey number alphabet on o se aye ma ebusuya yako kwasi yanko 1 2 yanko 1 na ko say 2 Fan 104.5 Shiraya Fan 104.5 Shiraya Fan 104.5 and we are done ko ni na ko say ko si mitio na ko say o frita na ko o frita na ko 11 obi asuma macho dedia o fi 11 na ko say o fi 11 na obekọ hin 11 abeko 12 obekọ hin na we didie pachemination unyantia Mr. Steffi apa betia no mano ayi no 10 de mienu fankate e kakegu fankuma to na pampa mame wo baba be di sisi a wo free wo baba nyi wo say oba no be ma no 10 years ana oba panyini no oba panyini yo ba na be ma panyini ba be ma no ona e be ma ono wo say ono 10 years ana ketwa no wo say ketwa no wo mfansa be 12 years anya adwuma onyini na se ya yiche no yale ito bi ko shoko o mo na duane ni mana ne mana duane ba no o mo na duane ni ko shoko che no te ni sa wo ska wo botom ba che se wo ska sho botom ba cha yi na me hwade men ka se yi se o de mami o me pese me hwe se unim sika mu mpo a because kokko mpo no wado ekaye je fi nsam yi na oba panyini what 10 years na ketwa no what 12 years na wo free 10 pa na watwam about 12 die anu odin me pese me hwe Ghana sika unim mu a wo de ye sho botom yi hade unim mu ya na afọ ni so minim pa na sika scan shede no kra sabi ni Ibra where is it pacha dance eti oba ni ja wonu ankoda no bo ba panyi 10 no na odi omko na koshokori konya awom bacha na ko fa mo dom ko hospital ewo ko ma duan kwanta ho dom ko duan kwanta ho ko hwe o ma dibusu mienu na msado mko baby sado mko doctor so baby ansana me de ka se o monye o mo onye mkra na so onye de wonye o mo me de nkra na msa me do mo na ma me we ma me su ntimi ye de enye o mo ono ni na shada nya ni kotubi na yesa ga ni ma me na ji o mo nju so ase according to baby am ko bra ye ase ne ho ni nye de enye na me de apele na me nya bi na ase me de apele e ko ye na wunya de hin bia oba no anti babia oba na busu na okoro mu no honye de ntina wo se honye se o no ase according to mo onyema na mo ye no hin omuniema bensa se ya se adebu ofie ho edu munyanti e wa wade ho ana ale ho but na wunya bi nti wo ko ware ye na ye virgin acho se wo ko hia oba na ye virgin mami ase na
sɛ mekɔhyia na sɛ bia da sɛ mepɛ no a mɛtumi aka kyɛn me sɛ wayɛ engage mentumi nka nkyɛn sɛ kyinkyina a mepɛ no ɛna deɛ yɛnyɛ ne saa o na deɛ ne ɛde pɛ o kyagya ɔba bi ɔkwa no ɔso wahwɛ ɔbɛhyɛ da aka sɛ menni obi na ɛwɔ hɔ nso ne ɔni obi ani hɔ ɛti wohyia obi na ɔka sɛ wayɛ engage da ne wɔgyaa no but me say ansa na wokɔ ware wo yere a na wosi wonya bie no tie o asam na firi baabi na akowura baabi nkɔmɔ na wo bɔ no ansa kora na mɛba deɛ wo ka no so na kyerɛ sɛ wakora wo hunu wo left no right na obi so san fa ho akosisi wo yi o wote de make ya say wa na wo nya bi ana oba no a wokɔfa no no so stylish hwehwɛ ne yere ma me na mimisa no fi sɛ enkoda abam na enkoda no wonom ahwɛ mu ni ade no ayɛ basaa ade ma wo gya wade a sɛ nkwana no wɔ ɔmo oba no ho odomu kuma we sisi do asaba no ode nkwana no koma obi na no de adwuma no ɔyɛ nti ode adwuma bia wonton hwe onim dwa kura di nkama ase me tabia no pressure also onim dwa di sɛ wontimi nton niam a ma sɛ ode nam saa ɔsɔre no pasa na wo bo ndwe 3.1 ton oh mami sɛ nipa de wonen ntia wo hu ni sɛ de wo sitie wontimi nton okay minu ko dokro mo ko abamu fun we toma no na o de batu nsu insurance nyina me ya na mo de agufo ko de agufo o ta phone foforo ma no na o de phone na tu nsu o de batu ne nsu aye dai abo no adentia se ni su ne ye se wo ye ne ho ade mi pa che de etiminti ase se wo si na wo nya bi wako hu pefe so oba na busu ofiri mu ne nye wo se chinchine a mi nya bi ne nko ade oba na me de me ne betena e na afọ so na ware no sena mami se me de na me nim se me fa ne se na ye dey me so me bobo ne kakra kakra se afum dwon na me ye de me ye nti me wo ho no ma time bia me bele na me gima ho me a no ka chen se ade we se ye you see eti o se wo hia obi na obisa no nipa nse wa engage den no de wutimi se ne pem oti ase ma ne kotena asembe na ka kire no me ka chen se me ne ye de me ne je no okay no it's what so no oni asomfo oni asomfo okay tu na akoso ni mu no wa no ye virgin ba cha se ono wa no ye virgin ba cha de no wa na no anyam o wa no nyem ade ni se ne ye ho aba no ono obi na nyina ase obi na ye de obi ne so amu na de ge ne ye de stylish na ehe fa na de ye nyam yi se ana me chire mu no chire me mu na me tia oba na wo no wonya bi ma me mfa we ne into once because ma ne ya wo ansam bia hwa pam to because ese bi Kenya a wona na ye wo bi aka onyene ene adwoada meka mpanyimfo te ha minim sa tie ba ne sei na wo wonya bi wasema wo kan ya na me le kopɛ ne ye de ma me wo aha wo kan kasa wo ka kire me sei afena meka na se me basa bia sei pese wo be expose wo na me oba de be wi na de aba ni na ma be de kan na ge ni de wo case we say we case we metwa mu ne metwa case we me mpacho da bi metwa ni aka na a kira be kan say we because what say we can there there's more to it no wo yire a wo no me ntumi mu ne kwase na me so me ntwa ntumi me da bi nya kwase buti tobo mate ansa na metimi agene mu aka nsem ya ma gise me hunu se de wo ka bia wo nsem ne sisi so ansa fi se wo ka kire me se o hye obi an pan se wa ye engage ana oba no na ne ho kire no wo ti ase ana wo pese wo kokɔboa no na mbisa se wo hye no no ye na wo ye virgin na wo mfa oba da ba che da bi na wo ye virgin fa bi da ene ne na da so ye virgin me pa cha me efi se me wo ye na wo kɔ ye no kula me nwale bi mu da ha nam ka kire mwali bi umda me kire se ene ni na nyina wo ye virgin ye wura ho se sie na me yi wa de no wo ye virgin me pa cha wo ni virgin obi a nwale o say pa cha obi a nwale eno wa ye de e friend say virgin virgin kasa kese me pa cha virgin hwa abusuya baby ani me kono esa se mitimiti ni me biase fi se grow no ye nyina ya shentade ba difference wo how ni adwendwira ma nipa pii no ano enye same enya grow ni edi o ba ma mi pese me di ni drum pempen so bi na me ma ati ase enya boko sa ti chobo o se e boko
What's it, Mr. Virgin? I see any say. But you be a one wale. Obi on worry be a virgin. Huh? But didn't I mean to and to woo a day? Virgin. She said, you are going to me to me a virgin. Oh, me patch or quantity said they may a virgin. You fair if it's all quick, I'm fine at 7 played at some furniture. I'm a wire day. What's it? I'm a my virgin. No question. Ready. Mama would say, Nene, dread that. Ready. Enti obi na kope oba na de ne ma wo. Ana na so oba na nyem. No anyam. How many months? 6 months. Na nipa kro no na de nya adwuma se oba wo nyem ye mfa ne mrebe ma foforo. E de asem na wo ka kire nipa kro no. Me ka kire oba ya no no ka kire me se wanya bi. Nti me pa me fa me. Wo di jano. Wo di jano se. Me di jano se me po oba wale. Okay. Na satem na ofon sankolo foni twabo ye kwa konkran ya ndumba no matwa meka nti me kwa ma yibi amane se ne wonye ne onye mfa nkoma no to mba na o mese me ne mfa me ne de nkohwe na mkohwe ya mpa na onyem na meka ne batobo wo dija obi se wo mpe ba ma ene nipa ba no be ka cho se o kwasi menya bi aha ana wo ka se na me o ka se nya me pa me nkohwe se me pa na mkohwe no na msu eye na me ne so o de na hu ye ma hu se ye se de anyame bo anyankopon so be yimi dia de ade amame ti wodi eno nyankopon wa anyi obi a ne ho da ho wo yi ohwehwe mu ano se me ba kwasi me kan ba kwasi anu age so me ba kwasi keso nyankopon fra ba je so sen me ka se yesu jebe so Tilapa Mashafu good everybody at me call and to the stylish wire in She Rye FM. Messi Obia Bumpire ready, me sympathy, mamma ready, and what about the Christo team? Me bodia Fancy Radine Casanwa Jesu. Osa kwasi Madam. Hey. Ay, oh hele. She Rye FM. Ay, okwa maybe. Maybe say say ready no kasa obeje say o ka say. Oso beje so Yesu ye dey. Yesu bua me. Yes sir. Enti me se fa ne te say me Nyankopon na me yi wo mfempade ama. Wote. Enti me bodi an waje so saa. Me ba asa kwasi. Ewrade bua me. Kwasi. Me ba ewrade bua me. Manya oso ne wodi ama wo. Mpache bua me. Oba menya na ma onu wanye mbusumi nsia wo pe. She Rye FM. Hey. Oba menya na ma kwasi obusumi nsia. Wo pe. Wo sere me. Me di bodi a so. Me ya de ahunya wo sere. Obi anya oba ne ho da ho. Wo nku ade. Wo di anya anu onyim 6 months. Tu ko ye onyim 6 months wo kan de. Bacha se. Okoye no nipa no bebo ma ne na okoye a wo se ukohu so onyim 6 months no ka de na sana yongo fo nse me huni wonti e ma me de dahye ehwe no e ma me de nya me fofo wo huni ho no mo se me huni dabi yo mo se me fa ho wo huni ho me ho de na ma hu se ho ho na me ho na se na ase o mu huru me se de na ma wo hu se ho ho What don't say Cocardian? MCA Fakama Netuna there, so I didn't say catch them. I was at Facebook, me. And then okay. Sure 104.5 live on Facebook. For TV no to Adum TV. Would you remember you am me be say, oh, what dear na bema cheme. Dear na ma wu se ho. Me so don't say Cocan ayi no. Engine no. Dear na ma wu gidi se wo ho but namfofo na esere se wo ni ho asem no upon say esere o but ni namfofo asere no akoduru se ye ka kire nse ni hu ni ho ono so peso kire se ni hu ho ntiti o wo for so agi oba wonyim 6 months na akoye te se ono na anyim no mebwa nti upon say esere nyina no e very serious and mema Peter sa panwo ohu ne ebe ye na o ma fa kire ni akoto ba ne de na ba fie ne ye ka se me yire nyeme ni enim ba bi akoda no nyeme She Rye FM. Me say e de na hu se ohu o acha se
Dear na ma wo gidi se ho. Dainty a, den na ma wo hu. Stylish o me friends say obetimi a kire me dainty an ho. Enti den na ma wo gidi se ho ho na so na fofo na nyini. Se me ho no ma. Se ho no ma na me ho. Me kanya. E kanya wo, se sen kanya wo se. Right FM. Nyame ama wabode. Enti Hey. Eya me yesem penifo ha kan na dia me no be ye no. Enti abode no de ama wo na kenya ne ho ne ma ho se ho wo. E kenya ne ho fan. Kwesi hwe omo. Papa fo do mo ye hemfo de menhwe ho. E kenya ne ho a hu no fan wo te no he wakomam. Wo te ne he. Wase ampa. Obey le. What do I mean? A bonozia opportunity. And a mawana. A dechia humachia, the baby annuncia, no mumuzia, How much honor? how much honor. Yeah, I would yes, sir. Anna, Mama Bacha. Share Papa. Right FM. Assassin wa cancer wakwa kodono. O case we no. E chena meto mbo asenam ne James akasa. Say na say o panyini. O yire ne de ne hu hia me fi se wan kasa to o nye sen no. O nware ne bi. O nware bi. Adentia. Mable Afono. Obo. Omumi ase O ma woni ne na me pefoforo a me ne bobo ablabo no. O to ba foforo. Yendafo. Uwo koko di ankame amefa. Kame manager mu. Kosasase ho na be koko no so de wo ken wutimi di sika body sika mane di ankame wo ha na ka sika di abra me di ankame amefa. Bibia wie pa ya dia na urade bo na se bibia wie pa ya dia. Ka wo de me bebo bra no. Bo na se bibia wie. E chese ka wo ne me bebo bra no. Oh, mommy. Ana me de wani nye me ho. Oh, ade. Me timi kan e se obi de. Me metia your fine pa o. Me ni utena na nsa pa dwene nya be adwuma. Me tete tintini ni nyina ma. Wo bo nsa wo dwene eti so. Abusia mesanso adawasi biem sa oje brani akokoshe video no ebaaye. Papa ya kana asem. Na so maame no ye nya no ama ono nso amfa na asem ayede. Antudwa. Enu nti ye ntami chuku ye beto nsa afre maami. No no so ede na asem aba betudwa. Na afe ya hye ni ehun no kre wasa asem se oba no na eka no kre. Ana se bema no na eka no kra. Na se oba no ewo nyina so potinti e ma na ye de. Esesa ne nyama ede fi na wade ase no. Ode atudwa na afe ye hu asem no. Ne pomasi bre ne ahye ede yie atu ye abusua ha ana mde wusi like video na afe share na subscribe for mama medin no na akosua adepa ha so da so ye emergency Ghana TV da se na mesanso ene wadi ahye mu ebiem makrawa na madawase.